nukreni ebura dwene ntiase so se nipa de nakoma ni moja ebe ya de se de amane o kire nipa aka ena nana mabedi koso hene ewo ngofu akuro so ene ye nim ekuro num se wodi ngoso hene na yen se wodi ne sa na wo sa opre na pe bibi bakuro 2023 ena nana Ayebiafo Jnana yes obedi anniversary of Dumasua the anniversary nu no ana ye invite nana manhene Dumasua hene nana kwame amponsama nana manhene besi nana na emu no ana enam dwumade papa nana Ayebiafo Jnana oye ena manhene yes nana ne wo ye de emu awrem kakranti yes e bo nkoso hene ene na akofa we nyina aba that time no nyanya nkoso hene no satan no nyanya nkoso hene ye beka se nana Ayebiafo Jnana obeye nkoso hene afimu ani afimu pepepa na ewi this ohe dwumade ayedi a this is the 1 year anniversary for nana Ayebiafo Jnana bride ne sinso aha ye Old Burger TV na yeguso e Dumasua aha ene dwumade a eye nkoso hene nana Ayebiafo Jnana ene na pamfo bi eka no ho ekeka nema bubomu a utimi se Dumasua kro bi emu ayefe na sisi abeya eginan aye community center ya wasi aha ena nananom bodwa bia na se wo mo shefa bia wo mo beta be na ye yo nyina ha na bekoso enti wo hwa nananom ba betwa ahomam na fe dwumadie no atimi akoso ye dikan akọ police station akoya sword cutting ewo ho aha nso aye community center ya nana Dormaahene osagefo osiade yo Dr. Ajimambadu oye bono regional house of chiefs chairman nana se titrani wono ankasa de nanim onyama beta dwumadie no chia obehwe ama ya sword cutting no enu ti sene bibia ekoso ha no no yade a efe enu ti ye kona ye hwe ceremony no afi akire nkomo bia wo ho no ye de beto aso a frame Kojo Opon Chicheku ye beba sisia Yeguswa ewo Old Burger TV. Sisi ai me wo owura ba ko me nchen ono na I can say say oye the 8 edema nana Ayebiafo Jnana na me wono akasa bo ni di na yabo nkomo openi mpacho di ni say mpacho ye frame me Felix Dormaahene me na me ye
personal assistant to Nana Ayebiafo Jnana, at the same time PRO to Dumasua project. Okay, how did all these projects started? Saying a C-Shas here now, when you saw the one say? I said, I quite remember, say, 2023, and Nana Ayebiafo Jnana, yes, obedi anniversary of Dumasua. The anniversary Munana, you invited Nana manhene. Dumasua hene Nana Kwame Ponsama, Nana manhene besi Nana. Na emunuana enam dwumade papa na Nana Ayebiafo Jnana oye ena manhene yes Nana ne wo ye de emu ewrem kakranti yes e bo nkoso hene ene na akofa we nyina aba that time no nyanya nkoso hene no satan no nyanya nkoso hene ye beka say Nana Ayebiafo Jnana obeye nkoso hene afimu ani afimu pepepa na ewi this o dwumade ayedi a this is the 1 year anniversary for Nana Ayebiafo Jnana bride ne sin so no. Now, 1 year mpona ye hunu niema to say what's the future ahead like going to be like? So our plans are very heavy and very serious. We have 7 years development plan. Few Sunyani anyway. Nya ye ba be ya e dey aboard Dumasua man. And ye bia and ya ye be. And the sabre am no kasa yi e first year no a developmental projects. And to her when it akwa be a police station. And ebiem so yasan aba ye there background na ne aye bia amanfo mo twahyi aye ahoho nyina nim se bia eye ne edi kan ye ne edi kan e do so pa yi sansa Nana Ayebiafo edi kan ye ne ma bebre. I quite remember say school a ewo ha eye Methodist school yakwa kosi school dan edi ama omo yasan so abie school edi ama omo okoye clinic ba bia ye hwe ayaresafo no wo ho no so a yasan koye renovations an ya me no ka say obi ko awoye so a baby obeda aduana obedi kosi se obefiri onya Nana Ayebiafo a provide ni nyina ama omo be ni padodo na wo ha na padodo na ni bi se eye the background aye bi and as a police station e ko bi here anything nyama bebiri go kwama wadi kan ye. All right, eti sani ati no wa ma ya ati ye mfie nso development plan is na ni so mfie nsia makoma konso eti ya se emrokuma bon hyerani mpo na eti kuma kwadwe na ebeso abiribira ebehu enti we ya hyase na we nso eka ne nananom ahyase a wo mo ye se bono Ghana any West Africa ni Africa din ebeba world map no so se enye se kuro a atete ana se oman a emu ye fi ne mom bia ya ehote na omanfo no wapomudin pa ani asetena pa ye guso akoso ye kwakobie eye community center no ano eno achi ye besa to ankomobo no so de afria Old Burger TV ye beba bio. Obetimi afaba to call the side that obetimi shield afraba oko stage no so obetimi no shield afro so akọ nti sa ena ye de aye no
Enoti Yegusua Old Burger TV. We any community center no Nana Ayebiafo Jnana Otimi esi no na Nana no Mugusua womo hwe na womo ye inspection e wo inside or surgery for say dey doctor Nana Ajimambadu otoso mienu Dormaahene onu koya na oye president Edema Bono Regional House of Chiefs na Ogusua oye inspection no tumu say bibia akoso wo inside kama abontin so na waba ohwe senia omatimi ade niam nyina tutu na akwamu wo hanom very nicely Eniti osajefo osiade doctor Nana Ajimambadu one ninua yewra ono Suma manhene na womo ede animonyam ene odo abodo mu a adua na abusuakuo no nyina eta akira womo de dwumadi na hyehye so ewo ha no kama no nti yegusua ya nananom ebo nsra ehwe sene ade fefa akoso wo ha no esi etie nti ode ne ho afram brempon ya ono Suma manhene one ninua doctor Nana Ajimambadu the second ono na one no edi dwuma no abomu a omade amnimnyam abeta nananom achi ama dwumadi no akoso fefefe nti uguso ya wo hwe Old Burger TV yeguso ede ne ebeto fom bia ebebrɛwo isan se ade a ekoso ha no ade a efe yebisa the role ana se chefan nananom ewo man empuntuo mu a na che se edi mu na ekonkan na wo mo nso na ebetimi aye isan se ye pempem a esi wo mobo amanyafo be baako nemom nananom de wo mo betina hoda enti sa na etie yebekoso ne yabon komo ye nananom bi ebekoso adi komo na yehunu se ne adwumadi no esi eko se nananom etimi yese ya na che se ade a be ma oman so etimi etumpon na akonanim na se yehwe wa ne yahwe benku ne yahwe nifa ne yehu ba bi a empuntu no ebeto isan se politics ye be baako nemom nananom de wo mo be wo hoda enti yeguso awo Old Burger TV yebekọ ne yadi komo yene nananom bedi nkomo afri domachidom abisim domachidom division yebekọ ho na yabon commission se nananom dwumadi omudi nyina woni a wo bo machiri dom kese ama dwumadi na timi akonkan nananom abisim efo me ankasa mikrom ai enti yebekọ so ne yabon komo na yetie nananom ne a wo mo de mayen na yene atiefo nyina ache Old Burger TV enuti atiefo sa na dwumadi na etie wa ha Dumasua Jnana the community center no animu pe na ye wono nti ye beko na ya bon komo ni ara kuro no man kokwa mwanjina ni bi na waye bi me papa mponsa ya de me mama afie sia waye de mama ye nyansa ne kokodrufo ode na watwesi da ode na sanda ne kuro ani na waye bi na gia ni me nya da me na fam na tietia me so na wo kwaso pia o na wow abusia atitre ne ani ntrepi ade wo mani monyam abeta adwumadi na chi eno no nana ho fe papa ahon fe dua nana o nkwaso da nana tira himma dana benkum himma ni ahon fe dua yes ono nana ye ne nana kasa ye ho adaruma ye ma wakwa nana ho fe dodo ka ni ade fe ka bibi kakra kire asem we dia ye ya no bo nukurani abura Jnana ntiase so sani pade na kuma ni moja ebe ya de se de mane o kire nipa aka ena nana mabedi koso ohene ewo ngofo akuro so ene ye nim ekuro num se wodi ngoso ohene anya se wodi ne saa na o se opre na ape bibi bakuro ti yeda na se ewo ne ya ye srenkwa
ɛne ahoɔden ɛde ma ne kuro ɛde ne nisɔde hunu sɛ ɛbɛkɔ so ayɛ kɛse na animonyam na ka bono na ka Ghana nyinaa yame hyira na wo dɔmaa bɛ nkumi deɛ yɛnka ahonidie ho asɛm kakra yɛntufo ahonidie ho asɛm deɛ yɛwura ɔsagyefo ɔse adeɛ yɛ doctor mo nyinaa mahu henkɛseɛ te sɛ aworo ne ntoma agu hɔ ɔnam na ɔsesa bɔɔla ɔte bɔtɛm ɛkyerɛ tumi ɛne anidie a ɔde ma ne mane ɔpɛ sɛ nipa nyinaa hwɛ no sorosua te sɛ sɛdeɛ dɔmaama no deɛ yɛka ahomie ho asɛm a Ghana ha dɔmaa yɛte so yɛsɛ nneɛma a ɔyɛ no enti yɛsu agu so a yɛsɔ ne sisi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi apagya na bi yɛso asua ɔmo ɛtoto nneɛma gu basabasa wo afutu nipa a bɛtoto nneɛma ɛde yareɛ ba ɛmfa ahodidie mma kuro no mu wofeel sɛ wɔɔto ɔgyina bɔnten ɛbɛyɛ ntontom a pae abɛyɛ wo ne wo fiefoɔ na afei ade wu aba yɛbere sɛ Ghana health directory ɔmo mmɔɔyɛ ɛwɔ yɛ hospitals ahonidie baa sika bɛde boɔ yɛ wɔ health bɛde bɛpagya Ghana nti yɛserɛ sɛ yɛ ɔtoto wura atugu ɔhwiehwie subɔne gu bɔtɛm bɛno dɔ bɛmfakyire na bɛmfra seɛ ɛnyae na bia nsua deɛ ɔsagyefoɔ ɔse adeɛ yɛ adwumakɔdi ɔɔyɛ no ɛwɔ Ghana nyinaa na ma yɛhoni yɛpɔmudene ɛntu mpɔn ɛdas nana mpakyɛ odi ne bio nana yɛbɔ apene hyerɛahema dɔma bɛkumhema nana yɛbɔ apene hyerɛahema dɔma bɛkumhema na yɛne no di nkɔmmɔ no yɛkɔ yɛakyi na yɛne nananom so adi nkɔmmɔ yɛbɛkɔ yɛfiri kyerɛ adeɛ a yɛkɔ abesim ne yɛne kyidɔm division so abɔ nkɔmmɔ yes abusua yɛgu so ɛwɔ Dumasua aha ɛyɛ Old Burger TV wohyia yɛn social media baabi a na wabɔ mmɔden a like video no na wahyɛ na wode comment atoɔ na biribiara yɛ kama mammerɛ kwan so ɛne mpuntuo enti ne yɛwɔ ha yɛnsa ka nananom bi wɔ ha nom a mɛma nana ada ne ho adi na yɛdi nkɔmmɔ afiri ha nom nana adaromo ma menhyɛ aseɛ mfiri hɔ nana odin ne bia wo medin de nana kye nkatia meyɛ adɔntahene wɔ abesim dɔmaakyi dɔm ɛna me nana ansutwu jase hene abesim a yɛ dɔmaakyi dɔm ɛna me nana ɔpɔmfo so hene meyɛ akɔmu hene ɛma abesim na amsan yɛ kyi dɔm me nso mede kwadwo ɔpɔn kyekyeku na kyerɛ sɛ mahyia me nana ɛwɔ ha nom yɛmmɔ nkɔmmɔ nana wadaromo wo yɛmmra wɔ hɔ mpuntunwuma a akɔ so wɔ Dumasua yi na wowɔ dɔmaakyi dɔm na nana Dormaahene ahyɛ aseɛ ne mpuntunwuma ne aprapra yɛnsiesie kurom yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya good infrastructures ne adeɛ no adeɛ akɔ so wɔ ha ɛdɛn na wobɛka adeɛ afa ho wadaromo yo me nua meda ase asɛ sɛdeɛ ɔdii kankan no yɛwura ɔsaagyefoɔ wa starte saa adwumadie dada na seesei ne nyinaa ɛgyɛ towards broman ɛnkɔ soɔ enti sɛ nnɛ yɛyɛ adeɛ a ɛfɛ sei wɔ Dumasua na ɛnyɛ nwanwa sɛ ɔbɛfrɛ ne nana anaa yɛ nyinaa yɛwura yɛ ɔsaagyefoɔ ɔse adeɛ yɛ Dr. Ajimamadu as guest of honor na ɔba bɛbɔ ne kyidɔm enti yɛbaeɛ a na ɛsɛ fata sɛ yɛbaa nnɛ nana de fɛ mu a wobaeɛ ne ɛwahunu ɛdeɛ na wobɛtumi aka ɛde akyerɛ obiara a ɔhwɛ yɛn yo deɛ yɛahunu yi deɛ ahyɛ yɛ nyinaa ɛyɛ nimsɛm obi a ɔha biara na menim sɛ ɛnkyɛ Ghana ma nyinaa mobɛhu wɔ anamontu a momutu so mekyerɛ ɛbɛba tele na iwei ama social media obiara hu ɛmpɛm pii no dɔmaama mu deɛ yɛstate yɛakyɛ afei na aduru ha ɛpɛmpie no yɛ starte a ɛyɛ anaa mɛtumi aka sɛ ɛhia kasakyerɛ kakra sɛ sɛ ɔno bɛyɛ adwene a wahu containers yɛ ɛsisi hɔ yi ɛwɔ sɛ lita anaasɛ ɛwura biara ɛbɛyɛ biara no yɛnto tissue nto nkone yɛnto rubber nto nkone ɛde ne nyinaa gum na mmerɛpam no kae aba abɛsesa ne nyinaa na mpɛmpie no yɛnkuro yi a ɛyɛ ahohoro ni awɔ obi bɛyɛ a wobɛkye no sanitation task force na yɛde dwanto ɛba deɛ ohu ni nso deɛ nka ɛnyɛ bɔne na menim sɛ education no kakra nkakra ɛbɛkɔ ama no ayɛ adwuma ama ahodidie no abɛyɛ integral part wɔ yɛabrabɔ ɛno ne adeɛ a mehu sɛ yɛ lacking as Ghanaians ɛnti menim sɛ ɛbɛyɛ integral part wɔ yɛabrabɔ small time ɛde wɔnkɔ yie nana yɛda ase paa na yɛnkɔ nananom ɛka biribi nkyerɛ yɛn mfiri mofa mu wadaroma nana
ade fefe ya akoso ye de na be kan de afa ho no me da se de American say da abrante no oye sade na nisu ade hu a wahu a oye sade na hodididie ade ehia ma obi a say de ehu no say one new hu ni a yare betimi abo na uni ahode so untimi nya mpuntuo untimi nya adwuma te be stre ni anom say fefe a oye no mu nyina beta na chi na hodididie pa so to bola ngu basabasa so ukwa sori se de ubon pa ye se de na ntontom ka wo a betimi nya yare nso a obetimi awu ana se unni ahoden a obetimi di aboa ama mputu dwuma koso ti ye be stre ye nuanom titiro ma ne ma ya anom na bia se obia ni ne huni omo ade na na ye no na enye nkoso ma ye na era sibebre ma membra me na nanso na ye ntie no ye se mikobi na manka bi na chese wa onko ranke ye na dawruma ne ekoso wo bibi kakra obeka de a kire obi ka na meka bi pa o hwe se nipa baako bakro kontenkro atimi asisa police station we asisa de background we a na ye se no kureni itimi bona baso na ye be kan se Ghana yo nipa bebra e wo se sika bi se nko betimi aboa nkuro nti de me kan se no kureni omo anyame ato omo nsim omo bi no omo so mra no omo meboa nkuro na aka no ase ba sa minim se Ghana man ya esan ye bunu man na Dumasua ekoka bisim bia be fa ne ntoma pa afura aminim se nka ba sa so a ye betumpon na ni nyina nkwa nkoto aban kwa so se aban kwa no se obe mpuntuma asika fo no so mra meboa na Ghana man emfa ne ntoma pa mfura enuti nananom anu di sem nyina ye baako ese obaako fo ensa enso osoro anim kata enti ye nyina kekambom kakra bi ekura no wodo de kame de ho a ebeye mu a na yetimi de ayempuntu na ma akọ nanim na ye nhwa so se ebedi ye huni na aboa yi nyarewa hodo ene ne ebetimi de aba ye so no nyina afiri ho aha old burger tv ye bekoso ni mo di nkomo biem